Hiob ti 18. Ɛnna Suhini Bildad buaa sɛ. Mobɛkɔ nsɛnkeka so akosi da bɛn? Monnwene ho, na ɛno akyiri no, yɛakasa. Adɛn na wobu yɛn sɛ mmoa, na yɛyɛ mo ani so tibɔnkɔso? Wo a wotete wo ho w'abufuo mu, wo nti na wobegya asase, na wɔatu ɔbotan afiri ne sibea? Nanso ɔbɔnefoɔ kanea bedum, na ne gyaframa renhyerɛn. Hann beduru sum mu, ne ntomadan mu, na ne kanea adum wɔ ne so. N'ahoɔden anammɔn ano bɛmoa, na n'agyinatuo ahwe n'ase. Na ɔno ara ne nan bɛka no ato atena mu, na wanante mfidie so. Nsɛmma bɛsɔ ne nantin, na nkyehoma akyekyere no. Wɔde kantankoraa behunta fam ama no, na wɔasum no fidie ɔkwan so. Ehu bekuta no mmaa nyinaa ahyia, na ati no n'anammɔn mu. Ɛkɔm bɛsɛe n'ahoɔden, na mmusuo rebɛma no asunti. Ebedi ne honam akwaa, owuo abakan bedi n'akwaa. Wobetu n'anidasoɔ afiri ne ntomadan mu, na wɔde no akɔ ahudeɛ mu hene no nkyɛn. Deɛ ɛnyɛ ne dea bɛtena ne ntomadan mu. Wɔbɛbɔ sɔfe apete ne tenabea. Ne nhini bewuwu wɔ aseɛ, na ne mman adwinnwan wɔ soro. Ne nkaeɛ bɛsɛe afiri asase so, na ɔrennya din asase ani. Wobesum no afiri hann mu akɔ sum mu, na wɔapamo no afiri wiase. Ɔrennya mma anaa mmanana ne man mu, na aseni biara renka n'atenaeɛ. Ne da bɛyɛ nkyirimma ahodwiri sɛdeɛ ehu kutaa wɔn a wodii kan no. Ampa ara, sɛdeɛ amumuyɛfoɔ tenabea teɛ no no. Na deɛ onnim Onyankopɔn no nso afa nie.